asama ya twene srani abase nyina ene se oman Ghana mpanyufo apa Green Ghana Day ho entoma na bisa Ghana fo se Green Ghana Day ntoma e omapa hoyi eyade no babeboa ama oman Ghana yenu ahodo esi yenu ama oman Ghana emu be ye green no na emu so nya fe no ebetumi akoso toten de amaya na eja etuzu se nhihye ya mpanyufo de egu akwan mu se nka nipa ba ku bia nko nka duadua Usa no yade beboa oman akaye fa e good idea okwan benso yes sir because enua na nkasa no eboa ya nkasa nipa because wote ofie kura wutimi duadua wutimi ebetra se woje frama timi boa wo dan ohun bibia ese eye no eye ma won nkasa wunya ahoto ewo abrabom enti dua ne de nka ese nipa ba ku bia ye kasa wonu dua ba akokora odua edukura nka ese odua so bibisa se dua no uja mprempre ahina wadua o mi je minua bi e safe na mo abeka kire me ama mate enti aban de bi brem se minua medua okay yate eja oso na aban de bi ba obedua won soso a wo yetimamu ni Green Ghana Day na wo kafa ho oh de waka fa no se enua na musi enua no eye but enua no ye betu bebre ewiase mu almost ye me munua chainsaw foi omubu operator for omubu galamse for mu tutundua egu e ma mo da tutundua yin na gu fa sen wie afra mo se ndua ndua ndi se mo se ndua de a ennua na mo chainsaw for bubu onwurem ti ma for bubu onwurem mo se mo stop the forest for chi mo no sa na mo so mo nya ndua no tutwa na ndua ne den ensisi wo nye mo se ndua den ndua na mo se ndua no de e wo ho mo ye bo ho ba ma ndua na den atene wiase mama de ama ne nya wo fa so it's na ofu aso se yenkoso anu yi bi o nua na mo se nua ne de me be fu aso ba de mo so mu bu se no omunjai ne nua bi nka ho na nya fe na eja mi bisa bia mo so se Green Ghana Day we are sure se nua mo se ye nua yi timemfo be gi atum ama na koso abre ni abre nyinara oh me pese me ko what they say politics and this ekoye bibisa be NDC MPP because me mom de dua no de eye it is so yet mamuni na okasa wonyi ntumu a na menim NDC na PPB anim we yet mamufo asem aha nti yenko eti no na akoya se wo anyi ntumu a na menim de wo pese wo kire ewu wiase ana dua no na menua no oka ho asem se ebi mu bu ne ade dua kora de wo dan ya wo dua ne usi dan ya de boso ntu timi nka se dua nsi wo saa wo hia bi ye betwa ye beton wo kora nso ye ma wo eti mo no a akasie ni firimu na enketewa no ye dua na no so oba so ho eti no ebebo ayan edu nka se dua ntumi nka se dua ne de ensi wo saa emre nyankopɔ okra ye ma ayan no emfa so wo so nti no ye ma ayan wati ase se de ebebo aye da ache eti me ma se mo metimi aka kire menua no wo de ye dua ne ye twa bi ne ye twa bi okay eja o se wo asem no ono prem kakra o se enua no eden ya enyi a ebetwa bi de esidan enti wo so fo aso o se enua ne de dua obetwa no o kwa ba fa so abeden ye se okotwa dua wo nwure ma o so baje hu nkrata so wa ko budua enso enua obetimi twa ne chen so ma se pa no bubu nkrata sem bia den eni hu krata sem bia eni hu na krata sem bia eni hu na obaja se me dua me de hon mo de enua na o se enua de ma dua sa twemi asan enti sei na menwa mbemba mu so ka sei nnua ne de nke be ya yenkosoa ennua enti omunyi ni etwa bi ni esan so edua bi ananya sa enti sei Adom Trotro no eyema na mate ebet national drivers park car na mate na ye oje so sei awe